Hello. Me nua, wo din de ɔfrɛfiri. Good morning. Mekasa firi asuo yi mu, Amanhyɛ West. All right. Ɛbɛyɛ afe ba. Ɛhɔ te sɛn? Ɛbɛyɛ afe baako nie deɛ. Da biara yɛdum kanea, da biara mekasa firi asuo yi mu. Take note ma me. Ɛhɔ yɛ dɛn? Amanseɛ. Amanhyɛ West, asuo yi mu. Amanseɛ West. Okay. Da biara, da biara yɛdum kanea, da biara yɛda sum. Nti ɛno akora mo da sum mu? Yɛda sum mu. Wow. Na mo abisa mo area hɔ sɛ bi adeɛ ahoma bi ate anaa biribi kɔ so anaa? Biribiara nkyee. Okay. Biribiara nkyee wɔ mu. Okay. Yɛda ase amanseɛ west wɔ mpɔtamu deɛ no. Maame nfa next caller. Hello. Hello, Pacho. Good morning, Akokwa. Good morning, Minia. Pacho, me din de Abdurrahman. Me kasa firi Nkareɛ, Atibango Bianja South Municipal. All right, Nkareɛ. Yɛntie o. Yes. Yɛdeɛ ahanom ɛkyɛn sɛdeɛ dum foin foin saa yɛbɛhye sisi wakora na ɔmo sɛn no. Meka me kyerɛ wɔ Akokwa. Dumsɔ dumsɔ no saa. Ɛnyɛ koraa, ɛnyɛ koraa, ɛkyɛn obi adeɛ. Nkareɛ deɛ no. Right, yɛda ase paa. Nhyira 104.5 nti baabi a wɔ biara yɛhu the dumsɔ situation. Kanea ne dundum adundum no yɛhu ne situation sɛdeɛ ɛsi teɛ. Hello. Hello. Me nua, wodin deɛ ɔfrɛfiri? Pakyɛ frɛ me Ezekiel. Mekasa firi Fiankoma. Okay. Amanseɛ Central District. Right. Amanseɛ Central. Yeah. Fiankoma. Yeah. Right. Kanea no te sɛn wɔ hɔ? The same thing. Yɛdum ne asɔ saa. Without telling us anything. Ɔno ara nso ɔmadum no. Ɛnyɛ announcement biara nkyerɛ mo? Daabi, daabi. Wow. The last time a ɛdum yɛ bere bɛn? Last 3 days, yeah. Last 3 days. Okay. Ɔmo dum no for 2 days. Ɔmo dum no 2 days? Yeah. Wow. Okay. Yeah, that's maame nfa next caller. Hello. Yes, sir. Me nua, wodin deɛ ɔfrɛfiri? Ah, wo de Robert. Ah, mekasa fi Kotwi Nkoransa. Anyi Bota 32 gate na no pɛ akokwa. All right. Akokwa, wohwɛ dum so yi a ɛkɔ so yi a, ɛyɛ no du baabi a ɛyɛ na ha na onim adeɛ baako a ɛyɛ na du baabi a ɛyɛ na ha adwene sɛ sɛ dum no na sɛ yɛsɔ light na power no ba high paa, nti sɛ wonni fie na ebia wɔ nneɛma no wobɛdundum no anaasɛ wobɛdum wo main switch na akokwa, sɛ Nyame ambam no wanhwɛ ni a, wobɛkɔ adwuma bɛba no, ebia ɛna ɔdan no ahye because light no ba a abɛ high paa. Nti mede mesrɛ mpanyimfoɔ no, ECG ɛdu tam a ɔsɛ reshuffle kɔ so wɔ hɔ. Yɛwɔ nipa bi a ɔsɛ yɛ reshuffle wɔ mo, ebi wɔ hɔ ɔmo hyɛ da ɛyɛ nida ho paa na ɔmo de yɛ saa because wɔanyɛ ne saa, akokwa, amanfoɔ dan bebree akyi ne nyinaa ɛyɛ ECG foɔ because bi wɔ hɔ na sɛ wɔadwene efi so kakraa bi na ebi ɛwɔ kurom na wɔn nneɛma bi wɔ hɔ na sɛ wɔn dundum na wɔbɛba na sɛ light no ba ha ya, akokwa, wɔnhwɛ ntoma wo fie bɛhye anaasɛ ɔfɛ gyina wɔ nneɛma bɛsɛ, nti reshuffle ɔnkɔ so wɔ ECG. Meda ase. All right. Adan ahyehyɛ ahyehyɛ no deɛ, wonfa ne nyinaa nhyɛ ECG fo. Ebi so gya wɔn gas si so, other things bebree contribute to the fire. Nti no ɛno deɛ ɛwɔ mu deɛ, ɔmo nso adundum adundum bɛtumi ama no aba deɛ, but wontumi nka sɛ ne nyinaa ɛyɛ ɔmo a. Ma yɛmfa next caller. Hello. Hello. Wei yɛ deɛ ɛha mi hu yɛ Tech Junction ɔho ɛmi sɛ nnura deɛ ɛha adwene. Me nua, wodin deɛ ɔfrɛfiri? Ampa bɛn kyerɛ me mfirifiri Ɔboase. Alright, Ɔboase te sɛn, kanea no nsɛm no? Ɔboase na yɛda mu 3 days, ɛnora na yɛbaeɛ. 3 days? Ɛna ɔmo se deɛ na asi? Ɔboase ayi area hɔ nyinaa fa hɔ kɔsi Jacobu ne baabi a yɛda mu. Ɔmo nka asɛ biara nkyerɛ wo. Yɛn nsa nka hwee so nkyerɛ yɛn. Ɔmo nka asɛ biara nkyerɛ yɛn. Na ɔmo ayɛ deɛ mɛ dan baako koraa so sɛ yɛ a yɛwɔ nkura ase no bɔsɔmɛ so asɛ nka ɔbɛhwɛ light bill na nka ɔmɔde aba na nka bɔsɔmɛ kɔ kutua. Me nua bia bɔsɔmɛ bɛ 4, bɔsɔmɛ 3 na mo nfa beere mmira o owu maa na ɔmɔde aba baako, ɔmɔde bɛba no na ɔmo atwerɛ ɛyi bi a ɔmo pɛ de aba bi a ɛkɔ bɛ sɛ 2,000, 3,000. Odwene ho a wonte aseɛ. Wokɔ hɔ woka hwee koraa, ɔmo nte aseɛ. Owu kyerɛkyi nkosi hwee. Menim deɛ ɔmo te office hɔ yɛ a ti bɔsome so a ɔmo ntumi mmɛkyɛke bill no ɛmfa mmara ɛma ɛntua bɔsome kakrakra. Na ɔmo matena ɔma no ka bom saa bɛyɛ sɛ ɛyi 2000 1000 na yɛbɛyɛ dɛ tua no saa ma no ayɛ yie. Edum nso bell no so rekɔ soro. Edum edum nso ɛnsoso so nte me nua. Hmm. Alright, me nso meda ase. Nti woba Facebook a, wei ɛyɛ eh, Tech Junction ne n'asefoɔ no sɛ deɛ situation na ɛte. Wɔn a wohu wɔn nyinaa dodoɔ no ara generator na wɔn asosɔsɔ no. Kanea no deɛ na ɛdum yɛ ya anwummerɛ anwummerɛ koraa deɛ gyae na ɛhyew saa wom. Ɛtumi dum na traffic koraa dum. Hello. Hello, Akokoa. Me nua, wo din deɛ ɔfrɛfiri? Mo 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 ne adwuma adwuma. Yɛfrɛ me Elder Ɔkan Gyakye. Mekasa firi Adanse Asopa. Alright, meda ase. Mo hɔ te sɛn? Akoa, Adanse Asopa deɛ ehu o. Kyerɛ sɛ, me ne wo kasa efiri ahomakye four ɔbɛn, wɔn adum no four. Wɔn dum na na wɔn asan so. Wɔn dum na sɛdeɛ ne obi ka no, wonni fie a, wɔanhwɛ a ɔbɛba wo nneɛma nyinaa asɛe. Wɔn nka hwee nso nkyɛ. Ebi wɔ hɔ a anadwo woda hɔ nom a wobɛte w'ani na light adum. Bɛyɛ 8 o'clock ansa na wɔn bɛsɔ. Nti light no deɛ ehu paa. Adanse Asopa deɛ ɛnyɛ koraa. Meda ase. Alright. Me nso meda ase. Hello. Hello. Ɛni adi ndi ɔfrɛfrɛ. Mekasa firi Buaman. Buaman. Ah, Ibrahim. Okay. Ibrahim, ɛhɔ te sɛn nkanea asɛm no? Oh, yɛn ho yɛ. Kanea no deɛ ayɛ sɛ bɔkɔyɔ na wɔn yɛ o. Saa. Aban no ne nguaseɛ naa na wɔn pɛ nti wɔn ntetɛ. Nipa no a wadi no n'adwene adi saa adwuma no, yɛkye no a na yɛde no fa mmara kwan so. Nti saa deɛ ɛyɛ bɔne. Wow. Ae, de m'adwene no. Mate, meda ase. Hello. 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 Minia. Minia. Maseɛ. Megye wo so o. Awokoa brata ni o. Tafoɔ ni nyinaa bra. Alright, brata. Ah, mede wadu Aggrey Junction. Nanso, ɛnɛ dua yi deɛ menni Aggrey Junction. Okay. Na awokoa yi, Nyame anim nokorɛ sɛ, seesei paa deɛ electricity foɔ de yɛ yɛɛ no, Nyame anim, ntwa yie. Na seesei koraa wonim biribi? Seesei dumsɔ dumsɔ no, ɛno na wɔde twe yɛ credit no o. Mese, nansa yi, bɛyɛ bɛyɛ fi ɛm sɛ fiada no reba no, matɔ credit bɛyɛ nea ɛwɔ hɔ agu. Wohu sɛ me mede yɛ adwuma. Mede agu me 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 meter yi so. Mepɔn biara me kyɛke credit a ma use ɛne nea aka wɔ meter no so. Awokoa, mese n'ano nsuo no mframa bi na ɛdum sɔ na ɛkɔ na ɛba na ɛkɔ na ɛba. Ade kyeɛ meba adwuma mu bɛhwɛ m'ayi a mesɔ machine a machine sparke. Mekɔkyɛke ayi a credit ɛwɔ meter yi so a yɛasesa ne nyinaa. Ɛna mekɔtɔɔ foforɔ. Adeɛ kyee biom the same thing neɛ ɛkaeɛ a yɛasesa ne nyinaa. Mprɛ nan soɔ no no, ɛnyɛ sɛ mede credit no ayɛ adwuma o, akokoa. Mepɔn biara no a mekyɛke me credit aka a, mekyɛke credit a ma use na makyɛke nea ɛwɔ mu. Nti adeɛ kye a menim nea mede ɛrebɛyɛ adwuma. Mese wɔn sesaa credit no nyinaa wɔn annya me kaprɛ. So wahu? Nti the more na wɔn dum ɛresɔ dum sɔ no, na wɔn yi credit no firi wo meter no so. Adɛn nti na ɛsɛ sɛ ɛba saa? Light no a ɛnnyina, credit no nso a yɛakɔtɔ no nso a ɛgu so nso a na moatwe credit no afiri so. Adɛn? Nti, nti, nti Ghana paa mopɛ sɛ yɛnyɛ, yɛnsɛ yɛn ho akɔmfo anaa yɛnyɛ dɛn? Nyame bɛtua wɔn ka papapapapapa. Ɛkwan a wɔde yɛn nam so no, Nyankopɔn bɛ punish wɔn ankasa. Ah! Meda ase. Next caller, hello. Hello, Akɔkɔa. Me nua. Mo ne adwuma o. Adwuma da ase. Pakyɛ w'ade nyinaa Joel. Me dɔ du Ahenema Kɔkɔben. Alright Joe yɛntie o. Ahenema Kɔkɔben te sɛn? Ɛnɛ Ghana obie ni hɔ a ɔbɛfrɛ na ɔka sɛ ebi a se ɛnora ɛnora ɛyi Sunday. Sɛ Sunday no koraa mpo no a yɛpɔn asɔre ba anka yɛbɛdwodwo yɛn ho anwummerɛ no pɔn. So ho wote hɔ a mese nneɛma a asɛesɛe ɔ obie ni hɔ a ɔbɛfrɛ sɛ ne nneɛma nsɛeɛ. So ho wohwɛ TV a wo wote fɔn sɛ ɛba a ɛba high wɔn dum na wɔn sɔ saa wɔn tumi dum within seconds na wɔn asan asɔ. Oh eyi ti eyi ti fɔ mesrɛ wɔ mu mpanyinfoɔ tia ɔmo nhwɛ na ɔmo yɛ ho adwuma ma yɛ na ɛsɛ ɛyɛ too much. Alright. Meda ase. Hello. Nana Maakye. Mejɛ wo so o, me nua. Nana Murumu kɔ, Murumu Hamza ni. Alright, Hamza, yɛntie wɔ ɛ. Nyame nhyira wo paa. Na Nana, mɛkuru abusuakuru adeɛ light house na ano adeɛ o. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wow. Ɛkyerɛ electricity fund the way I see normal sika fund deɛ ano nsa ɛyɛ ka ɛka mi ayɛ sɛ enyimire biara wɔn bɛ dum light no ɔn nti yɛsrɛ wɔn ɛna yɛ sɛ esu no the way. Wotɔ light na yɛsi yɛ no, ɛno nso ɔwɔ sɛ wɔhwɛ na wɔka ho asɛm. Na light off no sɛ deɛ, anaa sɛ sika kɔ no deɛ, yɛsrɛ wɔn a wɔhwɛ na wɔni ho adwuma. Deɛ ɔhwɛ so no, sɛ ɔne n'adwuma no nsɔ ani no sɛ wɔbɛma ho na yɛsi no na wɔde ne foforɔ aba a, na wɔahwɛ na wɔayɛ no saa. Meda ase paa, mekyɛ Nana Kwasi, meda ase. Alright, me nso meda ase. Ma memfa eh, next caller. Hello. Hello, Akokwa, good morning. Good morning. Akokwa, GCB for no, dwumadi a wɔn yɛ nyɛ nyɛ nyɛ. Akokwa, me de mehu ne sɛ, sɛ yɛka sɛ obi abɔ tae adrɛse kama na ɔkɔ adwuma a, ne nua yɛ ne nyinaa na ɛyɛ kama o. Obu a ofi fie ba no, GCB foɔ mo no, mpanyinfoɔ no, wɔn pɛ mma papapapapa. Nti ebi a ɔkɔ no, ɔbaa bi ahyɛ no, baabi a ɔbaa no te no, ɔbɛdum kanea sɛdeɛ ɛyɛ a, ɛkokɔ a moyɛhwɛ no yie. Na tae bɔ no, nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ normal. M'asɛm nka no. Ok, meda ase. Hello. Hello, Uncle Kwa. Me nua. Asare be, me do oduru kyerɛ dɛ. Alright. Asare, yɛntie wɛ. Akwa mama mo ni adwuma wo bɔ adwuma paa. Meda ase. Uncle Kwa, ɛfa nkanea yi ho asɛm deɛ, sɛ sɛ wodwene ho aa wonte aseɛ. Sɛ problem bi na ɛwɔ hɔnom ne adeɛ a, enti yɛntumi nsɔlvo. Hmm. Nti me me dwene ho a mente ase o. Nti Ghana paa yɛ mpanimfoɔ ne adeɛ a moakɔ sukuu apodoɔ ne ade ne yɛde ɛyi nkanea asɛm ahyɛ mo ahyɛ mo nsa sɛ monhwɛ ne ade sɛ problem bi na ɛwɔ hɔnom ne adeɛ a nti yɛntumi nsɔlvo once and for all na da biara na mente ase sɛ sɛ NDC koraa ba power ɛna light no yɛdudum no saa anyhow. Akoko a mese yɛ mpanyinfoɔ mfa wɔn nan nsi fam. Obi na ɛte hɔ na adwuma wɔnyɛ ne yie ne adeɛ a, yɛnsake no, yɛnyi no mfiri hɔ. Than sɛ yɛbɛtena hɔ nom saa kokoasa kokoasa saa ne ade ne yɛhwɛ din ne yɛka ho asɛm. Da biara yɛbɛka ho asɛm nso yɛ yɛnhu ne solution. Akoko a ɛmu ɔyɛ fa mmerɛ yɛ adwuma. Alright meda ase pii nti mo nso a mowɔ Abuakwa in fact ɔmo particularly Sɛpaasefoɔ no eh, momfrɛ me yɛnhu situation because ɛnkyɛe ɛna eh, ɛte sɛ moanya ɛyɛ eh, yɛfrɛ no sɛn transformers ne bi ne ade bi a ɛyɛ ɛyi nti yɛnhwɛ sɛ mo koraa mo deɛ no a yɛse transformer asɛm yɛasesa no koraa kɔsi sɛn Na so bi firifiri eh, nkareɛ. nka nkareɛ area ya Eh, nti bi firifiri ah, nkareɛ okay dum okay hɔ. makae makae nti um, Nti ɔmo da mu. hmm, ɛyɛ asɛm o eh, hello. Hello, good morning. Good morning. Akokwa. Me nua. Mepakyɛw, me din ne Kwabena Salifu, Adansi Old Adubiase. Alright. Papa, na mepɛ sɛ mebisa question bi sɛ, sɛ aban no ba ɛba bɛtena so a, workers a wɔwɔ hɔ no nyinaa no, sɛ wɔyɛ NPP foɔ, wɔyɛ NDC foɔ, masa saa nneɛma wei a ɛrekɔ so no, wɔn yɛnhwɛ nneɛma bi yie. Obi wɔ hɔ a wɔyɛ NPP ni na wakɔ akɔtena hɔ na yɛ sɛ wɔredum sɛ aban no. Sɛ NDC nso ba a, obi wɔ hɔ a wɔn nso yɛ NDC ni na wɔn nso dum sɛ aban no. Masa ɛyɛ politics o. Ghanaian no. Wɔn yɛ ne saa no, ɛyɛ politics. Wɔn yɛ nhwɛ biribi yɛ nti sɛ government na wɔn bɛhwɛ na sɛ mpanimfoɔ na wɔn te hɔ na wɔn bɛhwɛ positions yie na wɔn atie biribi ayie a, wɔn nhwɛ ne yie. Na wɔn ba adase fam na ha a, ɛnyɛ easy. Da bi a pa yerɛw, pa yerɛw. Ɛnyɛ sɛ yɛ a wɔse yɛ Mahama o. Sɛ ma yɛwɔ so nso Nana Akufo Addo nso wɔ so. Ɛsɛ yɛ a wɔse yɛ Akufo Addo. Adɛn na Ghana yɛyɛ ne saa? Nti masa mpanimfoɔ no wɔn hwɛ nneɛma yi na wɔn fa titi. Ɛnte saa Ghana light no wɔn de yɛ politics. Nyankopɔn nhyira mo. Kwabena Salifu Makra mo. Alright, meda ase Salifu. Hello. Pastor, good morning. Good morning, maame. Pastor, me din de Maame Julie, me kasa firi Kuropɔn. Alright, Maame Julie Kuropɔn, yɛntie o. Ɛhɔ te sɛn? Kyerɛ no yɛ akɔ mu dum light. Nti mo da sum? Yɛ da sum, but mo sɔn around bɛ 7:30 morning. Wow. But enyina so koraa. Ɛbaa ya na ɛdum sa. Ɔmo dum kofo deɛ ɔmo bɛdum akuropɔn. Ɔmo dum akufo bɛdum kofo yi dea. Saa na ɔmo yɛ. Wow. Okay, yɛda ase Julie. Hello. Agwa. Minia. Memo akyi anɔpa yi o. Ejo osu o. Wuni akɔ akɔ sumadu ne mkasa firi Kumasi nhyia so. Alright, Asumadu yɛn tie wɛ. Ɛhe na. Agwa anɔpɛ ma me nkyia paa na yɛ mo apa so na kɛse Nyankopɔn nhyira wo. Amen. Na me nkyia no ɔbɛdwafoɔ no nyinaa. Na me sɛ Francis Adomako no ɔnam DK mo mu tuo paa me nkyia ɔmo. Agwa, mepɛ sɛ mbusa sɛ, wohu sɛ nansia na na otumfoɔ ɛka asɛm bi sɛ nka light na ɛbɛyɛ a nka ɛma companies no nnɔɔso sɛdeɛ nka ɛbɛyɛ a nka saa nneɛma wei nyinaa bɛfiri hɔ. Akwan na ɛmeyɛ se yɛn mpanyimfoɔ yi kyɛ sɛ aborɔfo no bɛka deɛ ɛyɛ bɔne deɛ a Ɛne yɛbɛka ho asɛm saa na nsɛnkyerɛwfoɔ nyinaa som ayi ɛɛ ɛyi America vice president bɛ ba ha a Nana Akufo Addo abɛka turumu turumu yi ɛne yɛsɔ mu saa ɛno ɛyɛ bɔne no o ba deɛ ɛyɛ papa wɔ mu kurom deɛ adɛn na ɛne yɛmfa bi ma ha sɛ ɔkɔ aburokyire a light asɛm no nyɛ company baako na ɛyɛ so ɛyi no companies no dɔɔso nti deɛ wopɛ no no akɔ dɔne ɛnna boa ma nneɛma nyinaa kɔ so. Yɛgye adeɛ no nyinaa de ama ECG foɔ ne Brico no wɔn di ani na nnoɔma bɔne nkoa na wɔn de tia yɛn. Nkanea no dum, wo TV sɛe, wo fridge sɛe, ayɛ wo ka, wɔn ntua ka prɛ mfa mma wo. Ba me aburokyɛ me gyae sɛ na me tetafo me fie wura wɔse sɛ wɔn bɛdum light nkoa wɔn bɛyɛ announcement ba wɔaduane a wɔ fridge mu nyinaa bɛsɛe no wɔn bɛsɛ tua wo ka. Ba Ghana ha deɛ wɔaduane wɔ fridge mu sɛe a asan ayɛ wo ka. Ɛnɛ sika no nso ɛnna fam saa o, ɛho ɔden. Eti kwan a Latinfoɔ ne ECGfoɔ no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛkɔ yie koraa nti na mɛsrɛ aban no sɛ ɔmma companies no nnɔɔso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa ah, Ghana kakraka wei ne yɛgya adeɛ de ama nnipa mmienu pɛ Greco ne ECG ɛna ɔmo nkoa na ɔmo di ani daa na ɛna ɔmo abɔ ne nkoa na ɔmo atia temanfoɔ ah ɛmu ɔyɛ o ɛmu ɔyɛ pɔpɔpɔ meda ase. Meda ase hello hello. Hello. Me nua, odin odin deɛ ɔfrɛfrɛ. Ah, yɛfrɛ me Kofo, mekasa firi Nkawe. Okay. Yɛntie o. Eh, masa kanea ne issue ne deɛ, for the past eh, 2 weeks to 3 weeks deɛ, eh, very very serious o. Atwere bɛgya south ne ne mpɔtam o. Because from Abuakwa, sɛ faase aba abɛtu Nkawe deɛ, light no, edundum saa, ɛde etumi dum bɛyɛ 3 or 4. Aha, nti yɛbɛsrɛ sɛ ECG foɔ mpanyinfoɔ no, sɛ yɛ mfomsoɔ bi na aba baabi a ɛbɛsrɛ wɔn wɔn nhwɛ na wɔn nyɛ ma ebi sɛ wɔn sɛ transformer na ɛna ɛyɛ fault ɛnso ahomakye bɛɛ 3 ɛne 4 nyinaa etumi dum light, so we don't know sɛ sɛ fault na wɔn yɛ no saa mmerɛ no anaasɛ yɛnim deɛ wɔn yɛ no saa mmerɛ no kɔte. Yɛbɛhwɛ sɛ atwere bɛgya Nkawie Abuakwa ɛne ne pɔtɛ mu deɛ, ɛbɛsrɛ sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo nyɛ light no ɛma yɛ. ECG foɔ mpanyinfoɔ sɛ na ɛnyɛ ɔmo dwuma yie so a, ɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ sɛ ɔmo nhwɛ na ɔmo na ɔmo nkasa. Alright, yɛda ase uh, Kofo. Hello, hello. Hali. Hello. Hali. Me nua, din deɛ ɔfrɛfrɛ? Ɔdɔ firi mi jɛ mi nkata firi Nkareɛ. Nkareɛfoɔ no, okay, Nkareɛfoɔ no adɔɔso paa. Okay, yɛntie o. Mpakyɛw, ɛɛ bɛyɛ 2 months sɛ menim sɛ aha na ECG fo mo office wɔ anaasɛ ɔmo tumi na so sɛ ɔmo num Nkareɛ light o. Ahomakye 12 1 na edum so a na asɔ, edum a na asɔ, nti Nkareɛ atwema ho bi agya deɛ yɛ light no deɛ mimi yɛ ndc ni pio ba ba mu yɛ abu ɛwɔ light no ho. Ei, light paa na ɔmo nso ne se mo ne na menyɛ adwuma. Yɛda ase, yɛda ase. Ma memfa bɛyɛ three calls na memfa nsi. Hello. Hello. Me nua, baabi a bɛgya wo so, wodin deɛ refirifiri? Medin deɛ Agya Poku, mekasa firi Amanseɛ West. Okay. Ɛyɛ Manso Abɔre. Kanea no te sɛn wɔ hɔ? Nokwasɛm ni, brother, ɛnyɛ kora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 . Wow. Ɛtumi dun no bi abɛyɛ 2 days na woda so mu yɛsɔ nso so a na aba half parent oh, ɛnyɛ ɛnyɛ ɛnkɔ yie. Na ECG fo no koraa deɛ mesan di ɔho yɛ no sɛ ɛduru berɛ bi a bɛyɛ ɔmfa mmerɛ o, wobɛkɔ office sɛ ɔma mɛkyɛke wobɛyi koraa na ɔmma wowɔ hɔ a bɛyɛ one year ne yɛde bɛyɛ 50 million ne yɛde abrɛ o, abrɛ bi a month nso bi a wotua bi a bɛ 100 Ghana pɛ no o, wobɛkɔ office akɔka sɛ dɛn titi woyɛ dɛn sɛ sika no wobɛtua nti sɛ ɔma bɛ disconnect o, ɛdɛn na mo ha yɛ saa, mo teteɛ saa. Mpanyinfoɔ ɔman mu, yɛsrɛ mo, monkasa, momfa mo nimdeɛ nimdeɛ na wɔ hefa, ɛdeɛ bɛn ni, ɛdeɛ nkora ni na Ghana kora ɛdeɛ bɛn ɔman ni, nimdiefoɔ no ɔmu wɔ hefa a? Awurade mfa ɛbɔ ne nhyɛ, Awurade. Wei deɛ wakae mi o. Ɛɛ, wokae papa no anyansafoɔ mu wɔ he? Ɛɛ, hello. Ya, awokoa. Me nua. Dankwe no mede wɔdo nyina nyini. Alright, Dankwe, yɛntie o. Akokoa, meba Kumase nnura numere. Na nnura numere, akokoa, woba Abuakwa housing Apasrapapoku kurom line hɔ a, menim sɛ na light off na yɛ almost Kumase baabi adeɛ na I don't know. Ei, na Awurade Nyankopɔn hwɛ ɛsɛ tam sɛ Ghana hɔ. Anka ɛsɛ yɛtumi de yɛn mpanyin, yɛntumi mfa yɛn mpanyinfoɔ bi nkɔ kɔɔto anaa? Ɛkwan a wɔde yɛn nam so yɛnyɛ wɔn si ahometeɛ pa, yɛbɛsɛ wɔ ahometeɛ ama ɔman no kɔ, wonam mu a, so ayɛ frustrated. Amanfoɔ kɔ amanfoɔ kuro so a, akokɔ environment no koraa mu w'ani gye. Wonhu wei o, environment no kɛkɛ koraa mu w'ani gye. A mekae mese menkae baabi a wodeɛ mese Qatar ha yi a yɛkɔɔ World Cup yi akokɔ a, wokɔhwɛ wɔ Awurade Nyankopɔn Ghana deɛ yɛ mmɔbɔ o. Hmm. Hmm. Meda ase last caller. Hello. Hello. Me nua din deɛ ɔfrɛfrɛ. Oh, akokwa, me na me baayɛ no Ghana boy TV nie. Wo da me na mo ha. Oh, okay. Pastor, Nyame nhyira wo paa ne adwuma paa a woyɛ. Amen. Awurade nkɔ so aboa ahoɔden. Na ɛkɔ so boaboa Ghana. Amen. Na light bill asɛm a light ho nsɛm a yɛreka yi ɛnyɛ nnɛ NDC foɔ te opposition a wɔn wɔ solution bebrebe a wɔn de ma ɔman no. Ɛka kyerɛ sɛ yɛba a yɛbɛyɛ sei, yɛba a yɛbɛyɛ sei, yɛba a yɛbɛyɛ sei. Na metwe Ghanafoɔ adwene asi so 2015 the same NDC yi ara na ɛbaeɛ yɛ a na wo charge foɔ bɛkɔ a wotua sika, wonam baabi a na generator aba. Enti sɛ wɔn asan aba 2024 a, Ghanafoɔ mfa nhyɛ yɛn adwene mu sɛ ɛnɛ yɛ 2026 a ɛyɛ 10 years yet. Ɛyɛ the same ade korɔ na wɔn ntumi mmoa Ghana ɛfa electricity ho ba wɔn opposition deɛ wɔn ano ɔden. Enti monyae na yɛma Dɔkta Mahmood Bawumia ne NDPfoɔ nsan mmra. Na wɔn san ba a, saa light bill light bill sɛm no, ɛso bɛte. Enti Ghanafoɔ, deɛ mesrɛ mo sɛ monto aba mfa ma NDPP, na light bill no a yɛbɛto so no nyinaa, ɛtoɔ bɛtwa. Akokoaa mehia wo na me ne wo adi nkɔmmɔ wɔ akyire because mewɔ Germany, da biara meba a mewɔ Ghana na me ne wo yɛ a, me ne wo di nkɔmmɔ wɔ akyire na ɛwɔ asɛm bi a, na kyerɛ sɛ nka menya wo number na me nso woanya me number. Ɛyɛ ɛyɛ a na ne producer kasa. Okay. Eh, gyina so gyina so ɔne wobɛkasa. Paso mate. All right. Nhyira 104.5 abusua na kyɛ sɛ situation no amansan. Kofi. Ɛhu sɛ baabi a. Baabi a. Nkanea ne sɛm no. Yes. Na kyɛ sɛ nyɛ tech. Tech ha deɛ kyɛn. Tech ha deɛ. Enti baabi a nyinya nya nkareɛ no deɛ ɛmu sɛ aba paa. Ee nkareɛ akuropɔn ɛbuakwa ɛdɔɔso. Ɛdɔɔso bebree. Nkareɛfoɔ no dɔɔso paa. Wotumi sɛ ɛsprɛde. Mo. Na ECG. Montie, hwɛ, da biara ECG adwumayɛkuo no, sɛ suggestion ba sɛ yɛn privatise na yɛmfa nhyɛ ankorankora nsa nyɛ no sɛ ankorankora mmɛsɔ mu nyɛ a, na ECG adwumayɛfoɔ ahyɛ aseɛ resu yɛ dede. Ɛdeɛn interest na ɛwɔ mu? Because yɛ a na anka yɛpɛ sɛ ɛkɔ yie. Sɛ mo yɛ mo adwuma yie a obiara nni hɔ a ɔbɛka sɛ yɛmfa mma ankorankora na ɔmmɛsɔ asene anaa yɛn privatise o. But mo adwuma no a moyɛ no, tie wɔn a wɔfrɛ yɛ nyinaa a wɔka sɛ yɛdum kanea nyinaa, obiara nnya information as to deɛ nti a moadum kanea no. And this is bad. Any serious country biara, country biara n'ani abie a wɔkɔ n'anim no, Yɛbɛdum kanea no a, yɛbɛbɔ nkaeɛ, deɛ ɛyɛ even putupuru koraa no, wobɛhu sɛ wɔbɛkyerɛ mu deɛ nti a yɛadum kanea no. Mowɔ information van wɔ hɔ. Every district biara anaa municipal ECG office biara yɛnim mu stations ahodoɔ no, mowɔ pickups a mode yɛ announcement, information van ɛwɔ hɔ a mode nam so. But nansa yi motumi dum nkanea ne adeɛ a, there's no announcement. Nipa no koraa nnim deɛ nti a yɛadum nkanea no ne bere mpo a ɛbɛsɔ. Enti obi frɛ yɛ, wɔse wada mu two days, three days, but ɔnnim deɛ nti koraa ɔda sum no mu. And for all these days no, moanka hwee ankyerɛ wɔn, wɔn nnim hwee. This is incompetence. Enti sɛ obi sɔgyɛhye sɛ yɛn privatise ECG a, anaa yɛmfa mma nea wɔn bɛtumi ayɛ a, ɛyɛ ne kwan so a no. Nea ɛkɔ no ɛnyɛ o. Enti Mampanin John Dramani Mahama, the energy minister, Jinapor ne n'asefoɔ no, monhwɛ na nea ɛkɔ so wɔ Ashanti region seesei no, Monkae nhunu sɛ Asanteman ka ho bi na monyaa tumi a moanya no. The votes a monyaa wɔ ha ne seats a moanya no, unprecedented. Ɛnyɛ sum na mode bɛ, mode bɛda aseɛ. Enti monhwɛ na ECG, nea wɔyɛ no, if there is any problem, any challenge a, mommɔ nwura mu na monhwɛ. Ɛyɛ too much. You heard the calls from all these areas. Kofi. Yeah. Me nana ka asɛm bi kyerɛ me sɛ wokɔ obi fie na sɛ ɔdidi a, na sɛ ɔbɛma obi adi a, ɔsɛ nsuo si nkyɛn de ma wo. Na ɔma wo deɛ a, woduru hɔ a na wafrɛ wo, wobɛdi anaa? Na kyerɛ sɛ nipa no ɔmbu wo. Hwɛ Kofi nka kanea no mpo nka yɛreda asɔre ɛna yɛse oh na deɛ yɛredum no the whole day a, anka nipa no bɛda ne ho so. Yɛse ahodasoɔ ne bɛrima. But wei no wote hɔ ara asɛ adeɛ no yɛredum no asɛ yɛresɔ. Mennim sɛ ebia nipa korɔ no a wɔredum no no sɛ agorɔ na ɔredi o, mentumi nkyerɛ deɛ. Ɛbɛwie no na wo fridge, wo TV, kyerɛ sɛ wo electrical appliance biara Kofi, asɛe. Na wo bo afu wo ho ara, bo afu wo ho ara, bo afu wo ho ara, bo afu wo ho ara. Na wo bo fu a, na obi aka akyerɛ wo sɛ ɛrekɔ hene? Because hwan na wokɔka akyerɛ no? Yɛadum kanea ama wo fridge asɛe nti deɛn? Yɛmmu yɛn. Ghanafoɔ no a yɛte mu no, nkurɔfo no a wɔtɔ nkanea ma yɛn no, wɔmmu yɛn. Hmm. Odi yɛ yɛne yɛnkɔ um, kookoo nsɛm no mu na afei yɛntumi nhwɛ deɛ ɛkɔ na um, ɛdwo so NDC uh,